Ọbẹni tiri bu ahụ bọọlụ tiro. Ọbẹni so takati pobi. Ọkọdị ẹsẹ bẹrẹ da ase bẹrẹ. Okutu kẹjẹ owu da ase bẹrẹ. Ọdọ mmadụ bẹyẹ okutu. Ọyẹ kantan. Ọyẹ owu. Lutu di ẹfọ sẹ okutu kẹjẹ owu. Era Adaroma, a session group, Nanano, and I of the January that I just do no. That's the bread, and then another bed transit. A transit in a transit, and they say, Nananum, Kadian Pong, and then Nananum, Yiadom, Ama, and Ne Akwadum, that's the bread pro, I have fed Akwadum. Over your this year. All bet chef so about that separate. And Nuntina, a bit Shimuaha and Numri. That's the best of Mamuna Papa, Sababa. That's a bad transit. A man any Amamra Paso, not that's a bad chair, Danado Beccia, that's a bad Adaro. To continue upon much other. Continue upon much other. I don't think much other. Asoka
Asuka. Ayoko, much better. Jasi, much better. Ntotoyɛhene. Anahemani asumrem. Yiadom, much better. Aherebani ahena nano, much better. Enim ni achire, mranti enim aba mo ha, much better. Ira adaroma esresi okru. Na aroma esre kwan se on behia no, e de ni nyina abawie adaroma besro no aba kwan yato.
That's your group. Babicho, Akwadum, Juaben, or the audition of I'm running. Era Adaroma, a Sessu group. Juaben or the Akwadum this year no banner. I beg them. Yes, sir, my man, Sepan or Wakofana.
Eno.
amammerɛ ne amane biara ɛsɛ sɛ ɔde si a Juaben ɔyɛ ma ɔsɔ afɔni wayama nsɛmɛ sɛbɛ da sɛbɛ bɛ a ɔma mi kan na mi wɔ nsi. Ewura adaroma sɛsi okuro sɛnea wa sɛnea ɛkasa fa kyerɛ mi so ɔsi amadeɛ ne amammerɛ biara ɛwɔ sɛ ɔde hyɛ ɛba nsɛnniɛ kɛseɛ bɛyɛ no wayɛ ne nyinaa ɛno ti sɛ ɛsɛw sɛ mankwan na ɔmɔ ne si nansa na ɔmo bɔ kyerɛ no akyɛ mi bɛsɛ kakra akyɛ mi adi a wɔn ɛba yɛ bɛsɛ sɛ ɛba ɛtumi bɔ yɛsɛ da. Ewura adaroma akyame ɛmatɔ ɛno nti ɛsɛ asoro sɛ abane ɛto aso no ɔbɛtumi ato aso. Na ebu sɛ obetuma ba wɔn mu abusa yi no wɔda ne nyinaa so eti sisi yɛn a deɛ ɔsɛ sɛ wadaroma sɛ ɔbɛma n'akwanya na wato ama.
ina na me na na asampa ina na me beso Yiadom ene Hwedie ina me so beta isani yaye sana onen fere asaba tuta bitu Akwanya abɛka hɔ na ɔbaa panyin ɛne abusuapanyin bi a ɔfiri na atawɔsi ɛboaba
wodi pɛdia no apɛpɛ yɛne saa kan ne sɛ deɛ a anase ɛde ewu nti moma ɔntrase ɔmpɛpɛ kɔpɔ na deɛ baayɛ a ɛma wo baayɛ ebi nsi na nkɔfoɔ ntutu ne nkabo ɛmra ɔdi ebi nkagya aseman na ebi nso ɛnka da afrɛ asɛ tutua yasɛrɛ anaroma esiesie mu afutu sɛm kakra a waa sɛ nea ɛhene ɛwɔ ntɛma adesii a sisi a wɔhyɛ wɔ ɛna ɔde ato yɛbɛ soa so afrɛ no ɛyɛ nana so kan ɔn sɛ bibi nkyɛ Asi bɛkyɛ no ɛdo asu bɛdu asɛ ɔhene papa foforɔ a ɔbɛtae akonnwa deɛ bɛsom yie paa sɛnea wɔbɛkae ho na asom yie na asɔ yie bɛ sisi wayɛ ɔhene pɛpɛpɛ na biribi a bɛka biara no wɔbɛte ase na ɛsom no nso ɔma ɔno ayɛ nti ɛwɔ ne nso na nyame nso nka ho ɔmo a ne yie no so yɛ kɛse ɔne mu nso ɛsiane mu na biribiara yɛ pɛpɛpɛ na ɔne nhyira so wɔ Era anaroma ɛsɛ si wɔ mu sɛdeɛ waa asom kaa so so afutuo aka ɔbrato ɔhene foforɔ yi tìrìà no so yɛbra ɛsra so ɛyɛ waa wodi asahene ɔno so bi tu
say we your penny you or any prepare. And I got to do it. Later, I will take this. Like I said, and I'll drink one. What day, said I'm before we can or some. And about a real and I do. Say we are here. For share a yo. They are about to hear on the phone. And we do also grab that boy, me, my husband. Seven. The mouth. Akwa. Number one down. Only a regard of you so. Na be there working as from every hour. It's right now. It's right now. Amen. I don't know what it says. Well, I don't think so. A car or a graph of what. Your person is some part, your put some, any person some, any incapable, I don't know, never assume. Yiadom, I live in here, a very nice person. That's the best one, sir. And I can get come home, then I'm Kabumura. One way is that, our breakfast in Nigeria. There are 2 here, also the point I'm looking for service. I see the future of the that's what I'm and imagine young boy, this super, and I walk here, I'm not to see now. That's it on the end one. I said, I see a bar, and this year, and then there was any other way now. That was the city, yes, other was here. And that is area of now. The best way now, we shall follow every additional people. Now,
Aboafoɔ adwantoafoɔ mpakyɛw ɛnya wɔ no Aboafoɔ adwantoafoɔ mpakyɛw na se bɛ ɛkyɛn wo
ɔfa kyerɛ me nso ahyerɛ sɛ kaa wɔ hɔ a wakɔfa ɔde hyɛ no Dera Adama sesi oburu sɛnɛ Aboafoɔhene ne dantoafoɔ ɛka no ɔse onya ɔde hyɛ kɔnkɔnkɔnkɔnkɔn ɔgyamono ɔno na ogyina ne nsa benkum so a After Adama ɛsrɛ wo sɛ ɔma yɛ kwan ade ato aso dantoafoɔ ase bɛyɛ sɛ bisane hyɛ ne sɛ amanne ne amanfrɛ kwan sɛ biribiara wɔ sɛ ɔnyɛ kɔre ɛkɔ nananam ne biribiara wɔyɛ n'asɛdeɛ ne mawa no nyinaa tie Adama ɔsrakyɛ me sɛdeɛ da ase pɛsɛ yɛnto aso ɔbisa wo no ɔse ne mmerante din ɛne deɛ na ɔbɛfa akonnwa no so a ase berɛ de akonnwa no ɔdɔm no ɔde ma no a ne din bɛ yɛ bɛfɛ Era Adama ɛsrɛsi okuro sɛnɛ dantoafoɔ ɛne ɔde hyɛ ɔgya wɔ ne mu ɛka no ɔse sisi a ne nante din ɛyɛ Kofi Brown Kisika ho na ɔyɛ n'adom na de akonnwa kyɛm a ne din a bɛbɛ sɛ bɛfrɛ no ɛyɛ Kofi ɛgɛ fɔ nana Kofi ɛgɛ fɔ akawa
Yo, I said that we have free power. Say, a few for a bit like as that, and now, this one, that's That's again. Then we are doing it. Continue.
yɛdada asedase ɛwɔ nnunyam ɔde ahyɛ wo ɛnunyam a ade asedade ahyɛ wo ɛnegu wɔn anim ase ɛbiara da ɛwɔ dwade nyanka nhyira nka ho ɔma ɔnɔne wɔde bi aso dabemane ɛdɛ ase ɛra adarɔma ɛhyɛ sɛ wɔkuro sɛnea wawa dɔnten sɛ kakra a awɔ futua ɛmu dubaa wɔde ama wɔnsi patɔ ɛnɛ yɛ ase ne adarɔma Você, olha, nasce para você, é o plano de
na kasa no ni mo ye ma papa o so mpa ye ma papa ene boa ba ba boa da sebre ene na na mo wa ha se no no ku tai ti a na ha si ya ya se asemi ya no ni no e yu ya asebe fa ti na o ke cho Saya rasa sebenarnya amat jangan nak kacau. Rasa saya kasih berdua, dan saya sendiri orang buat ini. Dia mungkin dia mah bisa dibuat siap, ini versi dia. Bukan dia dia, ada dia. Tapi dia also fast track orang. Tapi kacau. Nah, bekas apa? Apa so episode. Opese munyam ena dia munyam. Dan munyam lupa siapa apa yang dah sebut. Salah dah sebut. Kira ada rumah, tapi saya bagi resmi nama dia tuas, mana banyak. Yo, tapi ada dulu, orang macam ini dia kasih masuk.
Mamma Mane also. You see, there's one and saying there's one and our things. The buyer, as happening, prevent our kind. That's it, every moving fun, except for that, that's a grandson. And don't see element or cancer. And so, the cancer, the cancer, the Padaroma, Sabanza, Aboafoɔhene, Padaroma. Padaroma is a shoe. They say, okay, if you show us a general bar, let me go. And I just say, I like to say, come on, I shall be energy. And I say, yes, so, I didn't know it. That shall not be himself, also, or what you know. SS will do a channel in Saka, your more a dear, a dear vessel now. Oh, my opinion of one, a money and that's reasonable. Casa. That's reasonable. It's a man that's against Padaroma. Level Jacob, Brown, Kofi Brown. I said, I said, I'm told was very good to come as well. Obama, my embassy, yes. I'm not very much PS for the man saying, the other day. Say, any car, let's say, Padaroma, that's the end. They say, a man in a woman, I can be guessing. I'm on the side. She say, open up, now one of my officer, the good. That's where it's
Yafra Samuel, Akintia Alato, and Rafael said, Adama. I say, try to take up Korea only in India. As when they are ready, said, one fancy one. You should know the form of